Sompa kasia boa de she premo ato. Yama yadofo mu nyina ha. Yama kwa ba de aba Sompa 93.1 98.9 sunyan. Ebrason awie. Wamai mu ensema yaboaboa no. Ni nuturi na tantokro ni abomo mronto. Yaji bread ni nyina da begumanim. Se Sompa area pram to brebre mu kasebo no ensemu a edidi animu bie enie Honorable Akwasi Osei Ejei oyobi a wo hwe animu setitra ni dibre ne nsabeka ewo NPP amanyokurum na ne wo ba fie ha ensem bebre na odi tudwa asakore mampon adisio sa bread o mani abresa krodom se empuntuo abowo mo sansoso ana wodi atudwa ya wo kire se sa bre ba bia dunu de sikasem no e wo se etu na mobi na hwan na ekasai KJT anka ne adundum ya enipa ni bi kasa ede so boni de bo wo mpanifo se wo ka ho ene yadum wo no kane na yanuanom so ya wo so amedwam ekasa de ensam ana wo ka ya maame ne ya papa no ma wo kopo so ye se ebe ya wo mo fa boso mba kon kan ne moa no wo mo ntumenwo ye ma na uba so amenso a baabi a amanfo ekoye wo ho yie ya ye aban dia no woni e wokwa hwa no pa ni wo hu ade bi a ohun adwiri won papa kwa biri East Municipality asenkafo e wo se wo mo kwanti wo mo ntumi ni wo mo yere no ma na ndem no mo nya masa wo yale akọ Grace Gift yo ko Pedro na pa de nye na yebekọ ye nuaba akua nyako abro no ma ho e wo sunwane wo de asem bi be firi ho abre yen nene yera kwan wo shubo ko afra na Rice Ghana wo mo nsem na kopie mu so kwato sada ene yebekọ afra Prince enya ne ntie se MC biyire yabontuo ensam no ebika ho wie ya das ne ma wakwa ba ye live e wo Facebook YouTube no so e yadwuma sa kwan me we na afa ho no ma obehia wada roma unsusu ya ne ade no wo de fa ho a yebekenkan na ye de afra nsam no na ye de ama wie yi Abe Herbal Clinic tano so patrapa new site ho no ma yare biada otu ase e de amount e ma reference open internet papa now they do juma a cloud internet. How can the future wait? Of course the future can't wait. Now face omwa Sompa komo enchena eba wakwemu sabaya bibia betimi akoso waresem sign na ekode pa na ha o e wa waresem sof maame adazo brenu draw na ebusuafo betrase na de ekobia no wakyerechire mu ede akyere wiei omadaroma na yede nsem no eba akwakora mafia series ni so beba so July bosume ni de toso mienu abusuafo ede ni nyina ere Sompa TV na wei eye wayosi one ta one media na aka ba kyere mu a wode akwakora mafia ebrewo na wonu metwasini a wani beji wonu mu pa ni bi wom wayosi kan ho akabeneza wom kwakuma enu konfo kolege pomode so de wajaton de no beba ne abon dawro ohini ni amakrancha da zo asof mami premai ni enafe nana kwabra kese ya podi awremu wo kwabre ya eno so asokore mampon na aba beto dwase emebunu ya wo ho no wo mate aprankam sanse utiri wanka se be we iboni atwa otepiejo wo mu kiremu se eniema nyina powonom se de jonso ede aba akokọ na woto aba wo hu faso bia eno nam so my friends and twefo nhyiamu se Ghana fo nyina enkapi ma wo mo na de eniema keka kro no de ano den yesi pawade sum ebusa che akwasu eje wa akwade boaten mesisi aposo wokopie mu ho akwasu ya Ade wasiri etwa boy ngoma ogoye medase mekoye de na bibia dadin na eye azokore mampon emabunu ya won mo ho enane wom keka wom ho bo mu ekire se won mo friends em twofo ihie mu ewusuafo mo nyama ye Facebook ho no momra eye Sompa 93.1 number shade wo Facebook ho emabunu na keka wom ho abomu a won mo hyase a won mo eye ensem twofo ihie mu die no na won mo asema na wom ka nyina no ekire se nyame no kwasem ni enuoma nkoyie ene kumase aboabo eye kotoko cinema eho no mo tena he na enuoma nkoyie ni nyina no na won mo kire mu se woma Ghana se wo ba sante mantemu a mrasebedwefo a won mo hanum se ne makomako aduanan enson 47 MPs ne yewo na 47 MPs no ye hunu sabio won mo so mfa so twitwiri die bia wo mo yare bo asanteman ebiem ye regional minister dia wo ye ne se obetena office na ne na moto di nanim na ka se de na ekọ na de na ba na obetena office eno nkwan de dwumadi a wodie won mo ntia se sa akwa akoba no sa na so mfie na bia sakoba se MPP fo
wɔn mo pɛsi yɛ to aba ma wɔn mo asantemantam di a wɔn mo bere mu ho ase akɔ fam ɛne o pɛsɛ o mu wo fufuo ma akora wɔn ba wɔde ama wɔ ɛne nti no wɔn mo ka de akyerɛ MPP aban ne sɛ nyame no kwasɛm ni wɔn mo di asantema mu hwam paa na de nneɛma keka kɔ no de ahwɛ yi a 2024 enkɔ de sɛ biem na aban we hyɛ bɔ so obɛyɛ interchange bɛpem na interchange ne wɔn mo enhuni ɛna ebiem yɛwura chama wontumi wɔn so de atwa wɔn nsoro mo kura mpo no wɔ so wɔn de na asɛm a wɔka ne nyinaa yɛ bɔhyɛ ɛne otimi bragia na so ne brage na wɔ brage no enkɔ nkosi aga ɛna afei brage hunu ɛno ne asɛm a ɛmaburu no ka ɛna de atwa to a wɔn san so ka biem ɛyɛ yɛwura ya wasafo mafo wɔn mo kyerɛ sɛ na nsɛntɛm asɛm a wɔka yɛ wɔ apo yɛ mantemu ya na wɔkyerɛ sɛ ɛsɛ wo pɛ wɔn boa yɛ ma NPP ayɛ wɔn man Ghana ayɛ ɔman Ghana ɛyɛ po yɛ mantemu region bia no wɔn mo ɛkyɛn po yɛ no nyame no kwasɛm saa asɛm no wɔka yɛ no ɛdi adansie pefee sɛ MPP aban wɔn mpa asanteman atsɛm ɛno kura titiri wunti na ama nnɛ asanteman da so te sɛ deɛ tia no na yɛne convener ɛde ma ekuo no na wiafe ɛdi nkɔmɔ ɛde fa asɛm ho mama yɛntie no ɛbɛ sɛ yɛka asanteman mpuntu a yɛwɔ nkurɔfoɔ mu nyina kɔgyina asanteman nan mu ana wɔn yɛ asanteman de hyia a ɛyɛ saa ban wɔ mu wom ɛyɛ ma me chief of staff fremo pare ofra asanteman mu ha yɛwura regional minister ofra asanteman mu ase yɛwura chama wunti ofra asanteman mu ha yɛwura napo ɛyɛ ma topoko prempe ofra asanteman mu ha yɛwura asenso boache ofra asanteman mu ha ɛyɛ kwame anyumadu ɔyɛ asante kokos chairman ɛyɛ MPs a ɛyɛ ɔmo yɛ 47 ɔmo nyina wɔ asanteman mu ha ɔmo na yɛdi ɔmo yaw because we MP 47 ya yɛto abade ɔmo kɔ so ɔmo kɔpiri mpuntu mu na asanteman yanka so ɔmo kɔ no kɔpiri mu yɛdie sese me no ka sɛ ɛyɛ kamia yɛ sɛ saa MP 47 na yɛ ka no a ɔmo firi asanteman mu kɔ ɔmo kɔ yɛ no ɛnyɛ asanteman mpuntu no ɔmo kɔpɛ yɛ ɔmo anyi ɔmo ho tam ajapade a ɔmo ayeyɛ ɛne sika ɔmo anya no ɛyɛ ɛkyɛn de asanteman mpuntu okura yɛ hwehwɛ na de ɛyɛ yɛ ne sɛ yɛde ɔmo kɔ so ɔmo kɔhwɛ sɛ yɛ akwan yɛ school yɛ hospital ɛne yɛ interchange ɛwɔ asanteman mu nyina ɛbɛyɛ ayɛ dɛn ama yɛ bɛyɛ kamia yɛ sɛ ɛno deɛ ehia wɔ mo ɛyɛ companies no mo biebie ɛna ɔmo awɔde contract ɛma ɔmo aho ɛne ajapade na ɔmo pɛ nti ɛma asanteman obiara te sɛ MP 47 na ɛdo ɔmo kɔɔyɛ no ɔmo kɔpɛ ɔmo nkasa yɛ die no ɔmo abusuafoɔ ɛne ɔmo ma no ɔmo yere mo banya asanteman mpuntuo ɛno nti na yɛsrɛ yɛwura odufo sɛ tu sɛ edu hɔ a 2024 no yɛbɔ bɛgye ne nhyira na yɛpɛ ɛyɛ nipa makomako ɛyɛ 47 no na ɔmo agyina ma asanteman na ɔmo akɔkɔpɛ mpuntuo aba n'anim sɛ ɛkwan a wɔn mu de yɛafa so na ɔmo de ɔmo fa yɛmfa saa kwan no so na ɔmo akɔpɛ mpuntuo de abra asanteman ɛno ane de yɛhwehwɛ to ɔmo agu yɛnum ase ɔmo de yɛhwɛ because ohe yero safo mafo enkomo kodi ye se ye pre Ghana fa wudie na asanteman ka ho a na ekire se Nana Akufo-Addo asafo mafo so na tunufo na se wo hwe se Nana Akufo-Addo so oba ensem amankofa ekafa ne ho se Nana Akufo-Addo obi ti asanteman oni asanteman ho adwere pa na de amanfo ka kire emre bi abra ye kwakoto aba no eye sisu se asem omo ka ne ye no kore because oba ye no ni mpuntu nyina no se nyankran a eye akyem ne Eastern region ni mpuntu nyina se yankran a eye akyem ne Eastern mo pa sabre mo nkoche bi ne Eastern region mo kwa no de ye koso na mo hwe de ye koso wa asanteman ni wawura wiafe no no o wanu akasa na momra Facebook baby o mkoya press conference na kuranie na ebro ahia we kotoko cinema pa izadi wiafe o kasa ya to bo ase ne ya te wasem na ase wo pre dodo wo pre sa sem so ase ya afoforo no na tumi say boys nsu gina chiri o mo di adwa nyame wo mo mehwe wo no kuranie mo wankasa tiri ho a ebe wedo akwaso ya da se ate Mrs. Watson and out in nka no ai watwa report no kama de amaye Mrs. Apostle ya da se na ene anope bra ma hini ya wadubu ache etenase no na ona bo akwasi wo saye gye ya ebere bi ya atwa mu na osi oman no na so wohwe amano ne ho nsam so na kane antiama pa akofo na ben so krampo a papa yi obo adwuma na wasa twiniti se wone a opese odi titre ni dibre no ewo NPP amanyo koru mu no opese odi sa dibre no na ensem bebere ana wode betu dwa wo kire se ekoba se ebia akunwa eto ofia ye ma kwan ama ade bia
ya obi yes wo trinity so free he na eba so free he na eba no ade bi a ye bia no e wo se awia bomu saba ya wo kire bi no nipa no se wantimi ani nkunim kura no ohunu se ebi a meme modem mo na ankoso ye amama ani nkunim na nipa no so odi nimu a no ohunu sampa adwuma me ye no na mama di nim na ekoba se ebi a nipa bebre e prade na nso bohunu na mpanifo bi edi party na nimu no ewo nkonfo bi mo pese o mo na be fa sa di bendi so a na e hadwen e wo sa ade bia ya mpanifo ye no o ma awia bomu me ko original chairman ebia me huno bi on so me huno a onisma ba ho then me ko but me feel say o mo ye neutral no mo yina kwa equal opportunity na ye wia say be yanko fanto to be ma so enti to say who could do be a no who critique a lot of the candidate know himself because omo pe wono omo empower some so when he omo ntoma candidate no to me there we need to be neutral sebeya obia be hunu se wama obia equal opportunity this okudi ba ko chira yanyane sa opa ene di obia echi once o maba original baba ko de okasuku di nechira ye and say power ni na wo grassroots the grassroots na say empower wono not to empower national or the regional as the case may be they be an ba we say for a friend saying we say mempe we mitawe echi na me do ya ba abra grassroots nso sompe they don't have the independence but women so no any the people are women to abano women the prepare party no any regional chairman or national chairman for that matter so the constituency chairman and it's a local polling station chairpersons no more. Na honorable ewie kware yebusa na papa no pay nkoma yedi ne fie ha ne o de onso wabetuo ni na wo ka ne sene nyina no eye nuano mu a eja wodi djuma e wo kejeti a yetwa nkane ne mu a omani ahahan o ka ne sen djuma de edima wa edija wa ne de aso pani ne kan ye ese edija wa ne de aso wo de so hwe se obe maintain peace order and also to make sure that nipa no more no so no ombenya freely to go and do their work so by cleaning the place by giving security and then other services water electricity they have to pay say asema yede djuma no ma sane se brabeyo so te say in that case no okwakoye say djuma no so wo hwe say djuma no so no se bibi tu senior wo kese wantimi anya wadjuma ye kan say ye employ brabeyo no so si ku twa electricity no more number 1 electricity company ordinary or musika am de be o majuma effect no ne say Ghana government or to bill electricity out because electricity for no mo no ku twa enkrofo e electricity no buy so and almost o generate here so what do you no distribute so mo twa e foka for saying gridco sanomo twa generators on soka sika no kwa fa no here yes Ghana government ko beli wo mo out ana Abraham ka wo mo so use ade no ese so wo mo susu tua so ese so wo mo tua system no should ask them to pay for it so wo mo tua we then wo so no what we relieve a friend saying electricity for them to carry on with their work so na so money director out yo na want me ama electricity for obligations statutory adwuma no suya ewomu anyema so we are committed to no providing electricity providing water say ye na ke bi ni ho a can you will be responsible e twom kanem abra o mu neka you be held responsible so to immediately woko na akoye meter no mo ko ho it's very simple you can go and buy a system from outside and then o configure will be ade ade no ba then a system no na achichim computer na achichim amusuani ya etwagu ye ya friend honorable akwasi osei agei ebra bi ya etwamu John Ajekom Kofo na ben so no na one ne so afọ hwe amana ne honsam so na no pai ebra we piem e wade a chemba dwumade so no ensam wei na ode tu dwafa mu
ya to akasia bane so na santiman temu ketia na yegyina mu dwakasia no wo mo da so ati sumu peye na kakra ni na ECG for say woni pa ya adwuma no obra wo no ana eka wo mo tumi ni ka twitwiri die na wo mo nkoso antena mu fanka ne anya adwuma tie twitwa nkane mu ne wo ton nam cost of na mapro won ma eto e mansoa ene ankwase for de ato won mo onyame a ukowura na sa ya rewo sempa na bra no pay wo man ye wedu bo akitena na konwa mu no ma wiase nyina ache ne adwadi for ma twitwe nkoma no wo mu kirem se wo mo leaders ye di wo manim no so bo ne fa wo mo de bebo wo mo ka ho bi no ma beduru ba bi wo ma dure san se wo de ka nyo na ko hemra ma obi a wo de ne ka se kwa we na mpesa me fa so ametua wo mo de wo mu so ma yusu nkane ano tia mo mo tua na wo mo perimeter no ne sese ya na beba de a betu akofo ha kase pa e de abre wo no ya pese ya jimita because I miss you ba wo ka sem no wo ya se wo ka bia mo ama wanka nti mita na na ye de nyina enim se ye mpanifo se ye bedi mita ase yanka bia nsim ye oti ya ne se ye nchia light bay o mai ni tete mu bia ma se bia light na ba ene ye se mai ye nchia me ma anti bi ye ni ase ye nchia ne nyina oni se jomfo so sabe me sreme kon ye nin ye tru pepia ya na ha je kakra ene ye nyina ye di now ya bibia mita bebo dia bebo eno ane se taji se wo kajetia ene ba ne etia light bay my empany4 mekante se bia light bay ni mom aba wo kajetia ho eta ho na ye ma management for entema mo o ma ye na what ase just ya bi tie pa it's light bay no eba na ye empany4 na wo mo kan ho no he nipa be 8000 ka ye empany4 na se o mo ye se o mo bia na explain bibia ante eno light bay na towards na pal and no so my it is like I saw my me at bishop ya make say ya tell me light bay I blame me minimum light bay any came before ya any government ya what you me light bay and no ni quite no ya mpani me ya so say electricity from solid profit ni nipa be 8000 omo mesum light na affect ye nyina definitely o be meeting any omo meeting no ka meeting na sem bi antre eno ane say ye light going 2 days after ye mpani for say ma obia mi shop me enye demonstration light ni ge ye ntia o ma yene me nu mi enu gidi say ye ntia light na enya dia o be so light na ma ye me to asmade e wo be bia na nkwa asefo no ta asmade light da so kra ye wia na esum ka bi say Friday no me ne ko fo kakra esi afam say ye ko busa ye mpani fo no asante dia koso no omucheche munche mayenya ye ho ntiase ye koye ye humbienu lady na ye friend part na obetina radio station no pakasa ye koto ye bisana osi on the oyale se won't make asa nipa obetina radio station mande akasa no osi oyale won't make asa ye koto one guy on the minimity ye bisana osi a ye nya abotre na 3.1 wey ye mama a friend of Archbishop and on here twetwe nkoma no na no akire na Madam Grace Gation ya oya Director of Public Affairs edema ECG asante mantemu wo batampanso yakoba ni pumu na yebusa ni se bo mame asemu ni kai abeda hoi edin na wo omoye eno so wo ne management no kora egusu a wo mudi nkoma de afa kwan a eka no obeye free ho. The last time almost last year July then say akaka say do afani e meeting e akam e je sia for no say na me kan no na omo di kan e ko disconnect yo last July e no mbe tia bi ye ma omo mre ye ni omo kasa na omo mbe tia ma mbe tia nti last week no e ni e ko disconnect yo omo share ke je tia tia na omo tia light bill ya so omo tia na kan no be da na me pa say omo tia bi e na last year ye disconnect yo omo e no mbe tia and e bi kai nti omo yo so ni nyina no na e do e na kai se kejetia market no enya ti so official na ejuma kitwa bi omo do nti omo bill no e kosoro to me mouth e hu ye Friday no it was a lengthy meeting, a lengthy discussion, and that was the conclusion
Omubaba deal. We are saying I can't be NTA, no rest by NC, Omubaba or Jim no more, and say, now, new week at and a Monday, and boy to flop him to see a change, maybe Omubaba, Omubaba. Mami Grace Gation, Director of Public Affairs, Edema ECG, and pay near Mammy Naya who brow and yet to train common. Abusia, Ebrana yi levino, Ebano, Abaya Samoa, the two Ghana Fogna, and Mr. Opesica, Edia Bo or May Hubra. Na Sika Wapeno, 600 million cities, and a yadia or pay. Yanka, a Jaya Musa, ya Shasia, yi levino, air Conwano. Na Yebusa, who says a sacred, no, Abanisika, or yes, a wapeno. Say, and one ya. Nkuntabuo ya aba etresa 60 million cities per na ya dia sika de nyina se ye nduru ba bia e wo kwan twapa na no ana opani ba ko wodi akotere e wo NPP amanyo ko no dimu ye pa Gabi Ochire asare da ko wode Sompa kase edi nkoma atreta sembi mu edi aba ana asam no kura no wasa akwa ba for tetafidie no so na watwetie na twetwa watete kira etere mu se no kura ni ade ne de ya hwe yi a ekwa na ye besa akọ ye ekwa hi a IMF ebiem omse de ka kwande saa na wose ye no na asam ensere ye tiri mu papa ntiapase edi nkomo kakra Dr. Richard Amwakoba wo yo bia odi akotere e wo NPP amanoko no yie pa bere bia atwa mukura no na wo ba kwa me nkroma suapon no mu ane fa ye hwekere chamanyosem wo no eho na no odi ne dwuma di mu akotere yie pa papa Sompa so ne da asem wo ha o papa bibia boko de ye hoye wara roma asem na masane mu kakra no minim anopai wanya bia hwe na wanya bia kenkan makan wara roma ye fa ne sai wara roma ni wusam ahumutisam nsama me person can me can radio show a great disappointment incompetent because you won't dey ba ye kai say dey no mo hwe ni ye so ko ya dey say momo just almost say o man no kra no semhu no mo say o man no mo so dey o mo ni bibia ewu akofo onye ta ebusia woni bibia finance minister that magician anything we last week Kuma MP Kuma or say we are still not going to IMF. I mean I'm saying obi a we penimu say asama o kan tell me nyansa nim so why you what here you are that's am bonita oka na wonya ni years wa na wo kan say the won kwa IMF no chese why you are there. IMF ba was pay na chese wo gade because one say na wie e bu ko to unya ba bia amfa ansa na be ka IMF asem enne ye be ko e china ye nko 1 month ago finance minister say ye nko ye de nyoma gu akwan wa ye ne pepepe me say enya no kula do ko IMF anya so wa faili keke wo wa faili awie na mom so mo be so mo ye be hwehwe o nyoma mu ye dia wo ye be du ho ne be hwempen so ade ko fa e ko du ho ye be hwe na no mo be say o mo be hwehwe because someone working no doors and the PCB ayenko so na IMF be so mo apart from say yes fa no almost am o sika kakra na utimi du twa ho kakra na se te nyanwu sika bia no adi twa ho 11 ba me kan one some kan apart from say illegal no the way am I na nya papa o my ma umia so mo digitization waka kakra there amafo nyina ye mobile money na chese digitization na eba no omo mni bank account na omo nya ye bi agents bebre omo nya juma ye all of a sudden e ko fa ile bia ba obi antimi nyina kan chese mo ntum boati that dia mo de ebe say ade no ade ya ma amafo nyina be ka ho ebe say me kai obi anti Misa can say 1.75 na mudia ba. Eso ndo yenye nsa, ade say ni yenye nsa. Other countries are yebi. Obi o was to 0.2. And they saw say nipa no ye de ba ye wo hikra obefa nsa enye sika kati. Na mom nipa na dose no nti we say ana ekononim. Ye de ye nwene ho ta. Da bi sika ye pa ni ye gini nyina se ya every momo fo nko aho maka no mo nye momo no mo ne Ghana fo no bia ye tax wo mu obi anka fi da gosi ni doctor Doctor Wararoma 600 million yes sir 600 million
ɛne yɛabɔ ho yɛayɛ ho party yɛayɛ adeɛ paa 600 million ɛnɛ sɛ ne yɛnya 60 million yɛnya 6 so far 6 ne yɛnya 6 ɛno nti da Gabi ka sɛ adeɛ na ɛnyɛ yi IMF no ana ɛbɛkɔ adeɛ a wa project 600 no na sɛ ɛkɔba sɛ ɛyɛ 6 a na kyerɛ sɛ o projection no ɛdi kura so ɔde ase ɛsɛ nyɛ papa deɛ ɛkɔ so no yo doctor na obi nso ɛɛka sɛ yɛkɔ IMF no ɛnura aban na etwa mu na daworoma yɛhunu bi yɛate ho asɛm yɛnim sɛ de ɔmo si yɛ ɔmo nneɛma esi fa wogiri sɛ ɛyɛ aniwuo ne fɛreɛ bi ana ama NPP amanyɔnko ne ɛka sɛ yɛkɔ hɔ a yɛntimi nkɔ ɛno yɛ fa baako ɛfa mmienu nso no ma ana yɛnyi ntom sɛ baabi yɛduru no deɛ wiase nyinaa sikasɛm no ayɛ dene nti kwaa na wɔse yɛkɔ papa deɛ ɔka no wɔm saa deɛ di kan no aniwuo ɛka ho bi cause nsɛm a yɛkeka opposition nsɛm a yɛkeka no na waba na mpa wo a waka nsɛm wo nyinaa wo na wogyina hɔ yi woni ɛyɛ aniwuo deɛ ɛtɔ so no saa IMF wɔn wobɛkɔ wɔn program na ɔsɛ wɔn ba no wɔn bɛhwehwɛ wo sikasɛm mu deɛ ɛkɔɔ so a ɛmaa ne ba saa ansa na wakɔ program no na ɛno nso ka ho na wɔn mpɛ sɛ IMF bɛhwehwɛ mu IMF nankasa ka sɛ Ghana aban wei wɔn nka nokorɛ wɔn report wɔn de brɛ IMF no ɛyɛ bogus ɛyɛ mmienu baako yɛde ma Ghana fɔ ne yɛde ama baako ama IMF wɔn nka wɔ people nyam na meka na wɔn bɛhwɛ mu a nsɛm a wɔn bɛhu no nyɛ asɛm papa ne nyinaa ka ho nti na wɔn pɛ sɛ wɔn bɛhwɛ mu nyɛ gye sɛ yɛkɔ kɛkɛ yo doctor sɛ deɛ abɛyɛ clear sɛ amamuo ne mu ayɛ dene na obi ka no wɔka fuel ne yɛde kɔfa nneɛma yi aba ma yɛnya bi atɔ ne adeɛ woyɛ obi a wonim de ɛwɔ amanyɔsɛm mu dɔk baabi yɛbɛduru no ɛyere fa paa na sɛ yɛgyina nkwantanan so a ɛnka bɛtu aban no fo sɛ yɛmfa ɛfa fuel nsɛnsɛm yi ho yɛsɛ agye nsɛm ɛnyɛ afotuo biom afotuo no atwam afotuo no sɛ baabi a wogyina no wotumi san w'akyi baabi a yɛduru no yɛato wɔ da akyi asi akyi hɔ so first na Ghana government or spending 250 million every month to buy fuel for Ghana. From January, Nibuana jump $450 million every month. Abai is what this Bank of Ghana is between the ato adeno ya $1 and the koto oil no. 100 million. And did the headline they say Ghana fuel shortages loom. Just a fuel shortage. Eba sɛ wobɛtumi atɔ fuel a yɛhia no sɛ oil ne bo wɔkɔ so wobɛtumi atɔ a na kyerɛ sɛ wɔ sɛ wonya dollars wokɔfa ne he CDC koraa wo ne bi na wakɔpɛ dollars enti yɛbɛba ne sɛ lorry first yɛbɛtum ɛne yɛatom saa ntɛntɛtɛm saa na sɛ wo saa kɔtom biom a ɛne amanfoɔ mpene o kyerɛ sɛ nanu a na meka sɛ wode ɔpa anwummerɛ bɛhwɛ ipɛgyina lake road ha nipa a wɔn labour office wɔn nante akɔ ɛsrɛ so nyɛ asam ketewa so hardship no I started that na wɔn deɛ ne mu deɛ ɔkyerɛ sɛ wɔn deɛ wɔn hu hardship no bi sɛ nhunu nko a wɔkakra wɔkasa wɔn nti ɛyɛ game bi kɛkɛ yɛbɛkɔ nɛ yɛnkɔ nɛ yɛayɛ adeɛ paa yɛankɔ wayɛ adeɛ na wɔka ayɛ mɛ pasɛm doctor yɛwie wadaroma masɛm atwa toɔ ne sɛ kɔbaa sɛ bi a NDC ne MPP wɔn ana di yɛ so a bɛduru saa bere yi sɛ kɔba sɛ bi a election bi ɛkɔ so ɛwɔ constituency hɔ a dɔk election ne bɛba na wie yɛ no na wotie sika a akɔ so ɛwɔ hɔ nanso saa mpasua no so koraa no na mpuntunwuma koraa bi ni hɔ yɛ maburu nya adwuma nyɛ saa sika no nyinaa yɛ akɔdi nkɔɔfoɔ bi hɔ no papa wogye ne sɛ ne nyinaa ka ho bi ɛna ma ahokyerɛ aba ɔman no mu saa yi wɔka ho paa sika deɛ bi awia bi paa ɛka ho but ɛnyɛ ne wia no ne so interest in the headlines last week or 2 weeks ago. They say you're buying state or Kobobusia, no, your friend of bond. It's all my crata, no man in Sika. Now the cat and all the Sia and Vimiansa and San Hotel, 3-year bond. Government is over 25% interest. What is it? 25% interest too. And the next is a mafia loan. So the next do Sunday and next is a young because she can't through bottom corner. And those on the third day,
So last day I say interest to GDP ratio. Just say o man bia no wo hwe utika bibia wonya o man no mu nyina no wo boa no now hwe interest a wotua wo ka so a eni say more than 18% net our cost be wa kokra na bia kosi be 14-15 ho na so uja no ho am fa nko na wote so oni baby a dey do say 30% aban or 30% kwa be 3 months ago they say do by 32%. Just you now can say a better than Pempenso, better the minimum Amacano. Doctor, my now was here, my now was a papa. Doctor Richard Amwakoba will be a dear cotton ewo NPP Amano Ekun, Brebi a tremor coming chromasu and Ponumu, ne fire her a church among your Samono, a horna Udini Juma, then come out the Amaya Nevi. Yeah, quas, yeah, one wish and Sumunam, and then I want to answer so one near and anonymous papanoma. Wamo kwa so ayen siemu ni nyina dane se watupum afia fiju media wodi ese de be na emobowa echi na echi safo ene de keka ka ho nyina da betumi anyanyam ne yawo won kwate na adzi nyina ra wo punum ya esese wo na yenya bi wie enu nti watum enam so mo so afa na so yeso ne ma me visa wakomsen wone ye nanan ma faafo na twetwe nkomo de ato wo manim se yentwe danum every July nkopem August yen sanfa bosom ba ko nka ho na no beboa e ma fimu ni nyina yentumi nkasa bosom we mu de yenya nam wanwe enam no beba aboa mo my Ghana sikasam so atumi akonanim wo wie no de afutu aka ho se nanan ma pofofo a wonam kwambone so yi nam wom den kane ya no oden ehuduro ebiti se dynamite no ne ade no wo munyai. You use your canoe identification card to be identified on the automated machine and send away to your previous fuel. It's a message your automation we're going to synchronize the identification card with canoe number so that you deploy the fuel. Fuel no with the card number. Wey eye mami Mavis how akomsen was wafa wo hwe ensuomunam ene emuntutu ye nyina edana bamu abusia akoye edwadie ne afenso mu nsam no de yesa na wose yekono nti ma yensa emra kumase ha ya soame na yadurui na yaduanom ya owo soame dwom e kire se saban no ya ade bi e de ama wo mu a ankomani bagiye pa efisa sa ade no ya ade a ha wo mu ye pa na adekodi a o ka ho asem no yenua ba afia ajewa akode ene tie ete asem na se ye pa obeka mensa e wo fia oba pa akwa ba mejo so kwamna bibia boko erade adom na so nyame atom na yenuanom ye maamenom ye papanom ye ofas no mo sesen yo medasi mechia Sompa ahwefo mo hwe wo Facebook ena afeso so omo tie ye wo Sompa FM petrol increment mechire fango a yetumu no ade a ehaye pa na se eba ne san so a ma omani si apini homo wo omotontontonton ne ma driver fo ene afin so omo ya nkwankra adwuma mate fo bia eti ni so ebi se basa na ma oman no ene ma enkoso ye kra eno enam so ma mebo ewura so amidwom ena me bi se ma me no omotonton ade ohonom se omonom kofo omniema no efifiri baabi ena omode ba na se omode ba aya aka na omode gum edeba no sika aya ju omu no esusa so be na nya ewo mu so mpo moton ade na eyo munya sika evi se shinti ade bo ade akosuru ye huri ekosuru ama obia esu niema bo aya dendenden enam fuel increment na ekoso ye man mu no na enam se hwere me da yetene ni rana no me na ma me no etwetwe nkomo na ensamam de tudwa no yenkoni enkotie bi ye obia pe no ebo no nyina fa obi wo no ma then I was 10 cities here, now we buy 15 cities. I know what you do. Man, I am fashion. And one is I told you, coffee, there be a canapé. He said, you're more than papa. And that's why I beg you take it. The best time, Nina, what is it free ma? There be a year to on you, so that Miss Abbott, if you say I was 1 of fairness. Emma adaba for na ya tuso ya dwadi for no ya tuso ya nya fight e nya bi foto aduane ma ya ne ya bani tumi ya kun bebre ya twa na ya
ɛna ɔmo nso no yɛn tua nso a ɔmo nso so esi ɛnya ɔmo sɛ nti aban yɛsrɛ na abɛtuo ne deɛ yɛsrɛ no ɔmo anim na baabi agya na abɛnya franfoɔ nte so ma yɛn na sɛ de bɛyɛ yɛn nso agyadifoɔ no yɛba a yɛn nso so yɛbɛnya kakra ne yɛgya yɛde akɔtɔ aduane ama yɛn mmaa adie mmafo no mefa no wɔ so a mehɛ yɛ Omo charge na ne board fa se de sika sika de board da bi se de na ni nyina ko wura ka sika nti ye ho kire ye ba moe no no tete ene mai so ne ye ho to ye na se de asa ye be wo ba ka sika ko ana yo benya nyina na ko wura ka sika mu nya hwe nti abai no no wo ye mo bona wo tete ene ma so na ye ho to ye wo dan enye ize kula mani aye wunu nye bete tase boto no mo ji 3 cedi eno mo ji 7 cedi njama ya ho to kura de yenye bi o kanku a nye ma so de ba ya Anthony na ne apake buo abusia wei eye yenua ba afia ajewa kwode na amane wode free so amedwom ade bere yi na wo hwedwa no a abusafo ya mudi eche wo Facebook no so no wo se ampa enema no gu ho atoso de no gu ho pa na so amedwom de no kura ni enema ha pa kire se nsuo pete kura no a ba bi o metena na akoya asem so ma me kobre na ye free so amedwom no ye ginemu a na adehye wo kwabere ena wo mo so esu se wo makwanye ni titiru pa ni asenkafo a kwabere his municipality de womania brese krodom enu nti womutiem wom se acha na wotwe adrafo ne sajiro okofitam ukwanjwan pin bebu break band bete na chese ya wura wosem de ma wonum waso ato aba ato wonyamu faso biada fede be ma ne se kwan nti womutumi ne yeyere no na ne moboa asa ayale o jale papa pedro wadie o jai utadua ma emra ko ma grace gift one on wadro so about 21st clinic so envanto fasting so na nyina mu pa e ma o sele metushele enu nti se mpanifo anya bibi amfa ho de a eni abato pa se ye de ngaron beba be sisiwo ama kwabrane asode ya no pasala so okoto aba no kwabiri histi de ye nyiwo mu frim drivers be bre obi ntimi ngo biko be kofie no wa bre untimi no yire na ohunam so ye ya o se obaye adwuma full time pa dia in fact o kwa wutimi nya dia obetimi no yire ada ya wona mi na ya to to dia ye nya kwai kura na ye dia ba ye DC o tiekire ha ya enso ne kanam kwan so de bia enso mihu de ntia amomunye ye kwan so aban bia ni wa ba ye kwan amayeda hwe kwan pa obi nyima ye de ne fa so ko hospital ye ni MP ye ni MC if say how ya manne yesu obi ante nanado tie ebu ano no wa mi aba from nanado ni enim se adwobone we ni trimu sa kanya se kwantu antoa tu achia sinja kwa tantan kwa arishia wa kwabiri east ena ekasa no mu wieye ena enche kura bana musini aya no ho na o se asibe bonsu wono so ene ne twetwe nkomo no se no kure ni eha ensam ha o said o makwanye bompanifo abono a obi atimi ye vitaduku wato nkra huyi dia kwa mama mpanyini na nado danko akufado wosoafo awe kwantempon so no nyamfo kofi am akwata se wo mu ma bibi o yesa 2024 no a wo mu break 8 no wonim do mama hin kura wo de kwata 8 no kwan ya free asemaso nkwanta e father ngma se be pie bu nwire e ko si dwabenjo hye no a very important good so for so nwumera ko hu heavy trucks a free same ni ade ba enam so a ekwan bebre enti sie timi nyeni nyina ategoa why don't we select some of the rules no near many panel ewu say kwabre ekwan be nsia enson na e dey ma contract the jani nyina agum information ko you oti on tehwe ya we dey ya na ne bebre ya ba mfie enan atwam beye asa ba mfie na abiu ye beye na na sa kwa kidi pa ko say afi de wosanto abama na wonko de to du mienu a we dey de pa ko be nwiwi ya hwe ni yie di a ye nyina bompa ye say ye nko position but ya ntoto ne ma yie na project ya ye kan ya anya bi ni anya sem papa bi anka nkire ye nkrofo na kwa no ho se de sitie ya e be fete ye pa wei aya kane abana musini
na papa na wo ho no wanka ya ukoyi nso esasa ho ya bem afei yensa na ye ne na ye mra so amekakra Swami ejana bia ye aban ne dia no amanfo kɔ hɔ yie pa abusafo ya mudi achi enawie e wo Facebook no so de hwɛ wanim tenten so din hwɛ hɔ wo de hwɛ hɔ wo se de ade bia to hɔ na sade esitie no wo ho me kyerɛ mu de akyerɛ wo ba bia eye aban no ejana bia no ya amanfo kɔ hɔ akɔyɛ wo ho yie no ye obi wo hɔ ampempi ya wota atena hɔ no wo hwɛ so siesie so sɛ ya obi kɔ sɛ ɔkɔyɛ ne ho yie a bibia betimi ayɛ kama na anopai adesia ya ekɔ hɔ no mkɔyɛ wo ho hie no omo ekɔ hɔ a afa na obi aso ne hwene aduma mpani kura sɛ no smas kura yenya ase na de na obi aso ne hwene ya na de asɛm na sɛ obi aso ne hwene abusua wa ho sɛ ade bi ɛda ase ba bi a nwansra bebre egu ho abusua asefema wiai paa o sɛ obi a wonni akukuduro anase bi a obunya du a wontimi nhwɛ enipa dasani ya nyame aye na dom ya wafa afuro eno akoyi akoda na to ho a akoda na wuo koda kama bemba kama krakasie bi pa ya hwese oda ho na omo kyese ahomachi ye na maami a ohwesiesie agana bia no so no ekire mu kire yama ne bofo afia je wa akode se na one de wo ye adwuma up and down ne ade enti no osiesie ho ahomachi se be ya agya omo ba no betimi anya bre na wotima ye omo yie ena oba ba ku di ka bai oba tenten tuntum bi sa odi ka betwam e be flash ho nti ba flash ho sa na onum so be ye ne ho yie enti anche ena foforo sa bai na foforo na wosan be si sa oba na chi no ena ebusa maame ne se maame na de se de woto momone wa ha no se momone de me don to so da hwan ba beto no se pampa bi e free e ma no lai ho ba no anu odre panti be ya yempa ho asam nka maame ne ko hwe akola bom ena da ho ya busua oda Facebook no so no akinu mo da woro ma rock mo je se da so tententen mo de Facebook fo no mo ntuma ne hwe ade yi na ye nua ba afia ajewa akode abusa maame ne se maame uhu de yi ba anapafo no aba bia na ye maame dika be wura mu ana pia ana ba ku se da ba wura ana pia ka yam sai mo to no bon nti mo ko sese ana mo ko na ye ni sa kwa bi na dan ni mo kan yan pa pro na me ndia ya na api to we ano na pia ka jem sai mo ta ba na si yo ba ba mo to sai kwa bi na dan ni mo SM pa so na nin ko so kura ano ba ya ka si pa ano na ni pa ano ba ku si wo sai ta ti si bon si yo ma ba ka no wo me ya na kwa na dan ni abusia eyasam pa yenua ya ohwe toilet no so no ana wone yenua ba afia jewa akode edi sa enkomo yi na abusuafo ya modi achi wo Facebook no so no wo hwe akoda na nim din a wo de hwe akola no ebi kwa na woni makola no wo fie bim na se ne obi a wo pecha kwa bna de me busa wasem we mu ni se akora no wapro wedi wa waye green na no pay no mu hu hada hu ni ye pass of man na chese wo pro wo fie ne de ne beto ho ana se ye de ne beto toilet ne so no wapro me de wo hwe de da ho no pa de a wo hwe akora no wo fie ne de ne ba sa da me hu no na mo tena ho wo fie ma ne pro na mo de ba na chese ne toilet no mu clean so ache because kaya de omu ta clean regularly ko me hu bra ye de akora ye de beto because ene ya ne hu akora no so wapro titambe de ne ba no so ni asa horticulture bi ho enti eya omo ye adwuma no ya omo kwa omo hwehwe omo ye bi kura nanka ye hu ni ntama na ko ngui so because me hunu bi sa basket na omo de toilet wura ni gum no wom de ni kotum ye hu ni ntama na kura ni ngui ama ya me akra no de akra ne brem eno kura se baller nkola bi yi ade na omo hu se obi ti moto so wa to rubber bema ni oba no mbetu ntom di akire kohwe enkola se no mu se na satam car ne so de kwen be tue bola no mo ko frɛ on behwe me anom de akra ne blame classic FM social FM for begin obi adopting de ko London be mu wa fe ne pictures on my phone so se sia ti bia ke hu ne ntema so na we awa green sand we wa di be bia 4 days kura abon ya what's that so for me cover yeah it was so shubokwe from a rice Ghana wam so wam ye kire na abrabo no ai hard nti we so be ye kire ne beto dwase ye kire no wam de na anu na ye no ba akogina bankasiem na dan kwakufu ado aboboa no aye wakipi made ache eno so da nchen a
won be frase no miensa e gina mu akopana na juno ndru na police force da bi mo amobambo nti e makwan no am de asem ne court ye pese ani anua be ma o se Kofi akwa etwetwe nkomo wonfa nti wo se Kofi am se court anye yi yo abusia ya ne mo na kenkan ka se nti braso se madwencha ya mode aba no ya kenkan e de ma na oni mani ka se mawom ani ka se mawom won se abe herbal clinic se wiai wo de sa achede yi e ma wo achade wo de ma wo nyina ene se nipa otiase a e wo se ye nya wo so mfaso ni kwa se ma yare mom ne nya wo so mfaso ti asem na abe herbal clinic e ka no emu odu pa wo se nipa se wotiase a e wo se abusua nya wo ho mfaso na mom no eni kwa se yare na wo so nya wo so mfaso o pese wo kire wo se e wo ho ya wo ho aduro yare na be to dada nso a me pa che uni problem obi de aduro aka wantumi anya wo ha wo tu nyina atwa awie ya wo te ne nkan wo de ya wo enam nsam anasa de ya furu no problem ben na abamu efiri wo nan ye sifom kosi wo pampam ehwehwemu bia ya wo pesa wo ye fa onipadua no mu anasa bia wa fa afuro akoda no naye akoda no bosom ya so na wa hwe ya ba bia wo pesa wo de ba no emwo wo nkasa maame no ko ne enye ho adwuma emfama ho ade bia ha wo bia wo nkwamwa no wo fom wo nsabuo ho nsam de ye boso kwa na fie jadum wo how bi ni amane bi etesa no a Kumasi haya ho asem na me no kan apatrapa new site ho no mo a Kumasi apatrapa new site ho no mo a ya obe apatrapa junction ho a na doctor wo beko na nani abrigiti ya che se enya sam keto akwa na wo ye no ho no 0243 34 53 92 0243 34 53 92 and 0506 460208 na abe enye wo so internet na wodi di wudwuma no emwa wo asesa no wo sofo ntimi nsesa wo a no asesa asore ne sofo nyina abom no anya kwana ko anim internet na wodi ye adwuma wo office no enyina na naso a ebasa enyinu bedwokura no na wontimi nya adwuma bia wo ho wa hwe yi a na wo sika ekokam ope internet be bo ma adwuma na wo ye no watime hunu so dia eye cloud internet wo se ben kan tell wo se ba bia wo bia no wo the internet na brew ade bia wo pesa wo de ye bia nso wo ye de ma wo ba bia wo hye bia nso wo mu na di nsia kantam se woni haw wo de to nsa frɛ wo mu Kumasi ha ya top high no wo ya wo ne anuanom Love FM edi hwani mu from sesia 0244 601 933 0244 601 933 now 0202 699 110 na onye so enso eyade ayede ebremo said ye twantomasi akoko so se sompa ye beso mo sompa no wei eye dwumadi ede bremo ye beka afisem awasem ene bibia ye ne ene ntrini aku atwotwo wuro ne pebiankoma kukuru bete wonma ye ne rubumu ya wade ya wedare akwadare ene ye besi nkonwa efiade bia no nan ekopam nwumre no nsia hye so July bosom ne de to so ngoche ena ye free sompa nkomo no ase ye papa no masofo a mani di adwumadi achi na mo frefre yen se mani je ho nyame hyramo na mom wo pesa wo de wadwaton de ne ba producer Asari ya Murphy Frenwe 0242 725 067 0242 725 067 wo how pianso wo ho na pese di ho nkoma fresa number no ana 0208 608 563 0208 608 563 yen kanfo akokora mafia series no ema we whilst one ventures on it one media ena akaba chirimu se wo pese wani je yeni aye diem ye series aye yi e wo Ghana kasem ebetumi aboa ne esua bibia firi mu no wo de ba na hwan no ne etwesini wayosi no ankasa akabeneza kwaku manu ekonfo kelege ena rase nenne wo mu nyina eka ho bi July bosom ne de to so emienu eye memene da eye no nwotwa ba pa mu kopem anwumre no nkron no na ewo so frɛ 0249 942 842 0249 942 842 na fo jaton de no Ibrahim abusia ye ba kenka adwenkyere no na ya home so taw na ya mbra ya ba na adwenkyere no ya hu adwuma de ma
Sesia Ghana hade open internet papa eye smooth eye fast bemo waye dia we bia with speed dia eye Cloud Ghana internet and fa ho ne ba bia wo hye say a new site and a rural area Cloud Ghana chow internet ni tuma say demo ani entertain ko na ne speed ne so de wo hu ne saso da say dwumem efie ana ba bia wo hia internet bia de and no ane Cloud Ghana internet sa santa memu hanko na wo dia wuni how kra Cloud Ghana nko na Ghana ha o providing internet connectivity a entwitwi ne mu ntwitwensi e dem say smooth dia wo de bia e content terms so the mouth say Wi-Fi and now hotspot deployment CCTV camera installation IPVT installation net surveillance digital security locks and the web hosting there Cloud Ghana internet service in Kwana endi uhamo and fa ho ne ba bia wo Cloud Ghana e twa utuma say wo demo ani speed ne de esu ni seso esu bimba Ghana hada simple wunya how bia you provided 24-hour support demau ye mrantie no wo frɛ ya ne edru ho dadaada o how bia sane etie bia ya son no de amount watumi akoso the internet na digumedie bia wudi bia o pay cha kwan a top high opposite Love FM ye ne kwama rural bank na wo dan bakum frɛ Mr Internet was 0202 699 110 ana 0244601933 ubetumi so send a mail was support@cloudghana.com Cloud Ghana Internet the future can't wait. Yadiaba Sunyanifo atadifo wa ena diamate denne diamo peno ena bemu amamu yadiako diamu nsem amanyosem afisem awariemu nsem NP ena bomakwem ewo Sompa 98.9 FM Sunyan bosomi ayebesimi ne de toso 9 eye 4 July 2022 Sompa TV ene FM adwumafo a ewo kumase nyina oman hene yawadubuache ena bedwafo mrantie hene yabu aferi ketachew wono so na bedwafo ya managing director Terra One Media Ora Collins Amupoku DJ Tofiakwa ene adwumafo nkaye nyina agitwi ne agitrede abepiem wo Sunyan na ye ne Sompa adwumafo a ewo Sunyan eye kwachi asare Emmanuel Asabi ene adwumafo nkaye ya Ora Boaje Boadi yawo ABY ede won mano akosia na Sompa 98.9 FM ya bebia no enutina ya to safre na nan matra nkonya ewo bono East ene hafomantemu nyina ya special guest of honor eye Madam Justina Owusu Bonahene bono regional minister ya sedano Sampaya ebeja wosobrabie na Sompa de marketiapa Mama kwaba ye ko sunwane sesia na ye ne nuaba akua nyako abronoma akodi enkomo na ne nyina ene se omotre se akoda bia owo form 1 ye ko senior high school wa frim na ekwane a wafa so wa frim no ena age adehye ya ewo enkranza ne mpatamu ensemu obapa ma han That's me do so na ho te sen Yankupa dumunti mimpomu ye pa mbisa dumana so dumna no na mi hia wo pa so yes wo treasure must be ekoye de Yankupa dumno wo mpa odi wuni ma de ntimi jiwudi odi mi ni wudi na ma me boyen komo ye ko ba ne sen Kasi neda se masomo Sompa 98.9 FM na etieda etwemu no enumre pa abra busunya senior high school Oma ko prep saba na wugu hostel ho na adomatu ho didi wo ma home no ena form 2 near be mu abaako esuma form 1 near be mu ase on tade mra na on tade mra no na ka form 1 ni na anko enti wudi secondary school say na dwen se obetumi atwe na so kakra wo no ne kwan mu enti form 2 ni no ye se wo twe form 1 ni na so ena ekoya aprapre mempene e ma won twuma so ono so se ma twuma so enti ememu agudie ne aprapre agudie ka se bia gro ewi afie no na form 1 ni no ti akosho form 2 ni no motom enti na de ye ne so nti abese headi akwanya ne nie ene wo bro ri tu ohu ya ni se wagye ato form 1 ni na gya ne ho ato form enti wo to form ma de yo so waye mre ye bubu ni bia ka ho afi no mu hu se won home nti wo mu fiti ase so mu tu nsuo de agu ne so ena ba ko beka se o wa asma o nti mu tu nsuo gu ne so a mu be sa asem no
ɛma wɔn di mirika kɔ bɔ sukuu mpanyinfoɔ amaneɛ wɔn de bi to kaa mu nsɛm de ne kɔ busunya clinic baako a ɛwɔ hɔ nti wɔn kɔdu a yɛ asabea hɔ no ɛna dɔkitafoɔ bɛka sɛ wɔafiri mu wɔn hwɛ no de wɔn afidie hyehyɛ ne ho nyinaa wie na wɔn ka sɛ wɔafiri mu ɛbrɛ asɛm yi si yi a dɔkitafoɔ ne nɛɛsefoɔ a wɔayɛ asabea hɔ ɛkɔnfɛn mu yɛ sɛ tɔn mu ani no awuo no ɛkɔyɛ police case nti saa da na anadwo na wɔn ma nkranza police ɛbɛkye sukuuni a wɔfɔm tu no meka sɛ yi no tɔn mu ani no ɔyɛ kremoni nti na no mozambifoɔ amammerɛ mu no wɔn asie no yɛapem akɔ nkranza ne polisifoɔ ɛdi nkɔmɔ a bibi ntu yɛntumi nfa bi ntu dwa ɛnam polisifoɔ wɔn ɛhyehyɛ yi a wɔde yɛ adwuma nti ne yɛnyɛ confirmation sɛ asɛm na du polisifoɔ akakye ɛnɛ ɛna ebi a bɛmu ano wɔn bɛyɛ nhyehyɛ sɛ kɔɔto na wɔn de ne bɛkɔ sɛ bɛn na wɔn bɛdi kan de ama no no yɛkasa deɛ wɔda so ɛwɔ polisifoɔ akakye a wokɔ nkranza busunya senior high school a awerɛhosɛm a asi wɔ hɔ a fɔm tuuni a bɛmu a ɔpanisi fɔm wani ewi aseɛ no fɔm wani no wɔ asma nti wɔfa mu atɔ nananom wɔ nseɛ do. Ewiase. Nyaako yɛda ase wae. Yɛda ase. Yɛnua aba nyaako abro no ma yɛte ne nka ɛde firi Sunya 98.9 Sompa. Yɛtoa so a awurɛhosɛm a ɛno so firi Afram Prince ɛde aba bɛto dwase yɛ maame bi akɔhyia no kɔfiri kwa mu wuo na asɛm yi si wɔ Afram Prince South ɛna aba bɛto dwase yɛ maame wɔyɛ ade a wɔn akuafoɔ sika no wɔn adɔ ɛde ama no akuafoɔ no na ɔbaa ne paa no mpɛ so wɔn de fa ne kɔn yɛ ne kɔ adankyi ɛna ɔsɛ yɛnya ntua mo mfa me sika ma me 35,000 Ghana cedis na ɛno ɛna ɔkɔɛ so ɔkɔ akɔgye sika no a yɛate ne sɛ yɛabɔ ne tuo ɛde aku no na amense krakye hɔ no onua ni pɔn ɛna ne yere ne wɔ pɛɛ yi wɔne Sompa ɛtwetwe nkɔmɔ. According to my senior brother no bɛɛ 3 weeks ni ɛna maame ne bɔ na ma ne sɛ okuani baako ɔde ne ka yɛ sɛ mmra ɛmɛfa bayerɛ nti wɔne abranteɛ baako ɛkɔɔyɛ ɔmo kɔɔyɛ no nokorɛ ɔmo ankohu papa no etresi na ɔmo kɔduru baabi a na ɔmo ka ɔmo bɔ ohuu deɛ ɔmo teɛ ne sɛ there were gunshots nti akwadaa no ebɔ ohu ɛma ne kyerɛ maame ne sɛ mo nsan mmra nti ɔmo san ɛba fie ombeduru na papa ne san frɛ wo mabrante ne frɛ wo bie wo no so ya ba ya hu no so ene kwan na mo yira nti mo nsan mra na oba onto aduro emre no nti ampa maame no eto aduro e de koye eno so omkoye omahu no omahu na brante frɛ on say unfortunately otu kwan we are very sorry say one ntimi amfrɛ na notify na nti maame no kra de aduro no ma kani baako a ono so ne yɛ adwuma ɛwɔ kranten and now no Tuesday and a branch and san frɛ maame no sɛ ɔmra eti maame no kora bɔ me bra ma ne me brother ka sɛ o ba kwa mo bi akɔda da wa ju sika na nipa ma complain mo nto no denti na mo ntwa so no so we de wa frɛ no jampa am sɛ ɛda ya woda and one me brother din kra me brother kɔ Friday abrante a one no ɛtai kɔ adwuma no maame no atomoto bike abrante no ride no na abrante no sim card I rent o ka so kwa replacement Thursday no na ka wa no makɔ Friday but kɔ no unfortunately want me amba Sompa 93.1 it quickly na no oba Friday anopa it Saturday no and maame no e dey abofra kra sɛ omo kɔ ɛyɛ afuom hɔ ani krani no aba na kasa ni nyam ni sɛ ye wo ya brante baako ono kyerɛ Thursday no anwumrɛ ɔne maame ne to nsa timra ofrɛ no no ɔne di nkomo wie nkomo mu di ere wante bo mu di nkomo wie no ɔte akora ne sɛ abrante krani bi ɔde me ka be 3 years ni na afrɛ me na ɔse we de yemra na ɔhɔ mra ye wie meeting na me ba maame kro boye sɛ me boa me ho akɔ me farms me ɔhɔ na ye frɛ me sɛ some biasi ɛwɔ ye krantentem hɔ na ɔmo suspect sɛ maame no ɛyɛ me brother ire na no kra na asɛm no aboye nyina pusa abusia emama kwa babiem na yankenka adwenkyerɛ no yɛmfa emamo wei ɛyɛ Emmanuel Afokpasa wo de aba na wo sɛ wo hwɛn ɛwɔ Asanko ɛhɔ na wo hwɛ yɛn bibia yɛ loud and clear ɛwɔ hɔ bla wo chikakra yɛboa Prince Wale wo de aba
also my nyina ya ha na kase no de uduru ta no so Star Junction ho se ya ededam se ya nap ablekuma central odiaba na wo se nyame adom NPP amanye ko no betimi abreki 8 no odi ya odi aba eno no konim mame na berema kwaku janku wodi aba na say happy birthday enkoma Eugenia akusika ajeman ye wo ye adwuma e wo konfa no che aban ayaresabia wa hwe berema on se message nko awde na eba azema kronom ana wo kronom ventures ho no ne edwane di hwane mu ana wo se constituency na face so no constitution and legal committee no omunhwe na bensu bibia enye kamasaba ya yetimi asesa ne mamu ntantam na boa ma oman no atimi akọ nanimu wode ya wode aba eno no na ko mame na sami kwei wode aba bla wo chikakra wode aba na wo se he say de emu bo aye dene wo man mu no Ghana fontimento Ghana foto they said crowd was a shift to crack girl ne ene ma bi e kaka ho na timi de aye lines se ko gali no ai no so be ma gali ni boy se banchi na ye Ukraine ko kakra ma same bo achi so de aba na so ma me bo so ne enko na me de ebusia tamu aso eti ye di mo de ba bebere sa no na ma ne kan no akoye de bofa so sa ye di mo si ye ntumi ankan awie yi amamo a nwumre die no ye be kan mo ya mo fa mra ba ko so fo ma me ne nya kwan kan de bofa so sa na ne kan no akoye asante ye bo Benedict semfo pani no ofia ku kwa Veronica Jando ene ye tu enra na no e ma ni post ntie ne ne ho den ya djuma no a kire se ne ofifi na ni afi ya djuma me aka se wo jina mu dendende akoso aso mo Elizabeth wono so ba ya ode yade ene ba ye ntie so nkohwe no yade mpase mbiadani na na ya bo amali bia boga na famous sese apostle akoso aje wa kode wonu nyina da be boa e every damn school fees akiolani Godfred Keshra hu fedria ena fe hu abi mgra Resford nso ka hu Rocky DJ enyum panyina wode be ma obu akonkomi asa de eni ejai wo mu nyina be ka hu afieje wa kode nom emi de kase boy ba za de afieje wa no aka na atoto ma moni dia obekumi ne nti mabo wayini ni amakranchi adazo asof mami premier ni minu nya be ma nana kwabra kese na ya ka wo se team legacy omo kire se eba ne sen we new promo kra ya kire se